Ntim nana ne me, Sɛkyerɛdwa nana ne me, Atapanyini nana ne me, Atakuma nana ne me, Antwi-Boosiako nana ne me. Mesrɛ me wura, wo ntam kɛseɛ tam ka ntam kɛseɛ sɛ, ɛsom pa a me nananom bɛsom Kontanse akonnwa ama ebi som Asanteman so, saa ɔsom pa na me Owusu Kutire Ampeme bɛtoa so. Menyɛ me ho hyɛ wo ti hyɛ wo kyɛ. Menyɛ me ho Akwasi Ananta twene. Nokorɛ nko ara na mede bɛsom wo. Memfa nsuo nnyina m'anum nkasa nkyerɛ wo da. Me wura, mesuae, mesuae ayi yareɛ. Wofrɛ me anɔpa o, awia o, anwummerɛ o, ahomekye o, mpo dasuo mu mpo a, me wura, sɛ mamma a, meto ntam kɛseɛ. Ahwɛfoɔ wɔ hene a wabɔ fufuo mu yi yɛ Nana Owusu Kutire Ampem, ɔyɛ Ɔyoko hene, barima a ɔkɔgye aboa Amankwaa Adu na ɔtɔ so mmienu, Kontaase man hene, ɔno na ɔbɔɔ no Ɔyoko hene. Na nnɛ yie, sɛdeɛ Asante amammerɛ ne amanneɛ teɛ, na ɛwɔ sɛ ɔba na ɔbɔ fufuo mu na ɔne abusua no nyinaa ka bom mu na wɔde aseda kyenkyenkyen de brɛ barima Amankwaa Duna a ɔtɔ so mmienu, Kontaase man hene. Ɛno na yɛahu no sɛ mpanyimfoɔ aba yi. Na yɛnkɔtie aseda no ne sɛdeɛ nsɛm no si kɔeɛ faeɛ. Nhyia me ɔdarom wohunu nananom ayɔkofoɔ ne yɔkɔhene aha na ɛde nokorɛ sɛ bɔkɔ ɛyɛ anigyesɛm nkyɛde biara ɛna yɛ wura darom Ɛyɛ kontan sɛ Yokohene akonya tɔe no. Ɛyɛ akonya a mu oduro sɛ ayokofoɔ no dɔɔso ɛyɛ ahemfo no na fekutire atɔ hɔ deɛ wɔmma ne nna hɔ ɛnkyɛ. Ampa, wɔde to abusua no anim. Abusua no kan tiri pam ho, wɔn ankyɛre ho. Wɔyii Owura Nana Owusu maa no. Kutire ampem. Ampa, ɔbɛsuan. Nsuaeɛ no so, abusua no ahwɛ sɛ ade fɛfɛ a ɔyɛ wura yɛ de ama abusua no, yɛntena ho. Yɛtena ho ma no kyɛre koraa na ɛkyerɛ sɛ ansɔ wɔn ani. Asɔ wɔn ani papaapa. Nti ɛwɔ sɛ ɛnɛ da yi, yɛbɛyi no aseda. Wɔn ankasa ntumi mma prɛko pɛ saa. Nti wɔn de nam me so, ɛyɛ Nana Benkumhene so, sɛ ɛnsi Kyeame so. Wɔn baeɛ kuta yɛn nsam, yɛampa otuo dua. Ne ho ɔfɛ papa. Odwan mu dwan nie, ɔsɛ nantwie. Ɛyɛ Schnapp pɛntu mmiɛnsa, Champagne pɛntu mmiɛnsa, Whisky pɛntu mmiɛnsa, Wine pɛntu mmiɛnsa, dɔkɔdɔkɔ mmienu nso so ɛka ho, Castle Bridge nso pɛntu mmiɛnsa. Boama deɛ ɛka ho. Esi Nana Kyeame, Ɔmanhene Kyeame so sɛ wura ade fɛfɛ a ɔyɛeɛ no na yɛyɛ ɛno no. Piaw. Dasebu. Yɛwura mi sɛ ɔbi sɛdeɛ wa wabusua panyin w'adeɛ nyina ɔhyɛ animuonyam. Ɛma ɛyɛ kɔntaaseman nyinaa hu yɛ. Ewura, wɔ sɛ animuonyam a ahyɛ ani, wɔntumi nna so. Enti wɔne ne dɔm nyinaa nam dwumadi a ɛda n'anim. Wɔwɔ abusua no bi wɔworawora atweasini di kɔma Ewura adwuma no so. Enti wɔ sɛ ɔhyɛ aseɛ. Ɛna ɔbaeɛ a ɔwɔ ara wo benkum hene na edi n'anim. Ɔbaeɛ a ɔkuta ne nsam duampa otua dua de kyea ne sisi tɔdeɛ ato so. Sɛ wura, so bɛn, na ɛduru anwummerɛ no a, ahenkwafoɔ ne wɔn a wɔsom wɔn no nso, wobɛpɛ bi kakra ama wɔn. Menim sɛ wobɛgye, enti kyea me, madi nka ada ase dadaada. Daseɛbu! Sɛ wura. Yo, Zio. Nti na yɛ sɛ ahwɛfoɔ mo hwɛ a ɛyɛ aseda na Asante amammerɛ ne amanneɛ mu yɛsi ohene na ɔwie a ɔbɔ fufuo mu na waba Na ade aseda de ne anidie de abrɛ ɔman hene anaasɛ ɔhene a ɔsɔ afena mu suae kyerɛ no. Ɛno na Owusu Tire Ampem a ɔyɛ Ɔyoko hene a ebinom wɔ Wrawra ne Kontan ase ne nkuro a aka noɔ no, ɛnnɛ wabɛyɛ no fɛfɛɛfɛ wɔ ha yi. Aha yɛ Nyansapɔ kasa mfonini so. Bɔ mmɔden na subscribe na share na like na fa ma yɛn wɔ hɔ. Na Adom Adwenkyerɛ nso de ato aseɛ de ama yɛn. Mma wo werɛ mfi sɛ aha yɛ Bosomtwe abatoɔ mpasua no mu na Kontan ase Ɔman hene barima a ɔkɔgyee aboa ma nkoa duna n'ahemfie ne egyina yi. Yɛde mo resi ne asɔre sɛ yɛma mo nyinaa mmu ne hwɛ. Dasebu, Yɛwura se bye bye. Yeah, yeah. Nana. Adɛn nti na yɛbu bɛ? Na berɛ bɛn na ɛsɛ sɛ yɛbu bɛ? Ɛbɛyɛ deɛ dɛn? Kuro a prako nnim sɛbe odwanbubuo bi asi kuro no mu a wɔse wadɔre sran. Mpanyini wɔntena fie ɛma asɛduamfo. Blani pue firi mantam bɛhe sɛ pee, ɛnyɛ nkwandɛɛwa a na ɛyɛ sotorɔ na wagye. Ansa na ɔdii ase bɛyɛ fitaa na anom akɔdeɛ berɛ nsi amoa wɔtua ne nsam mogya gu mu ɔnim ho bi. Dua n'ani we kraman, woyɛ sɔfoɔ koraa wonyɛ yie bio. Tɔntɔnte tɔnte, yɛnom saa ne yɛfa adeɛ. Nyansapɔ. Aboa no ntakra na ma no yɛ kɛseɛ, na ntakra bɔne deɛ, fa nyinam kwatere kwa. Ɔdawuroma ntoma yɛ fɛ, ne din de sɛn? Ne din de Obama. Akwadaa w'ano so na sɛ wo tiri mu resum a, ɛnse bratam. Sɛ fɛmfɛm ne hɔnhɔn hyia a, na mmirika asa. Sɛbe kaa yɛatwerɛ ne mu Nyame nnae, abu afa so, ɛnyɛ de yɛatwerɛ ne mu twɛn Nyame. Sɛ bedi ako ne bɛkoe bode atwɛdeɛ, na sɛ Kofi nnuro no yɛ aben antumi anyina ne mu ampata a, na wo yadeɛ ya.